Me meteɛ nana no adwene pa a wɔnyaeɛ, yɛnam Nigeria, yɛnam Nkran, wɔamfa ankɔ hɔ na wɔde ba ha no, mesrɛ nkwa na ɛma no. Police station no baabi a esi no na land no yɛ aberante yɛfrɛ no Akobam dea. Ɛna me so me land no ɛwɔ Akobam deɛ n'akyi. Nti me ara m'asase a ɛda hɔ a Dankwa ama ebia nka meyɛ akɔkora a mesi dan wɔ so no, saa asase no ɛna mede maa Akobam deɛ ne deɛ di nkan sɛ Akobam ei, fa me land no na me so memfa wo deɛ no na memfa nsi police station no ɛma Dumasua. Na ansa na mɛsi police station no, w'asase yi dan biara nsi so, yɛ container na ɛwɔ so. Ɛnso mɛsi 2 bedroom flat ɛde ama wo ansa na yɛsi police station no. Abusua, yɛwɔ Old Burger TV on YouTube, Facebook ɛna TikTok. Baabi a wɔbɛba bi abɔ mmɔden fa comment wɔ share na afei nso so like na biribiara nkɔ so kama. Yɛwɔ panin baako nkyɛn, yɛfrɛ no Akobam, na yɛtie yɛ papa ɛyɛ Nana Ayɛ Gyana no. Ɔka ɔpanin asɛm sɛ ɔno ɛna ɛde n'asase a ɛwɔ anim ha yi ɛma ɔsii police station, na ɔde akyire ha yi ɛma ne sɛ ɔno nso ɛmɛbɔ no sesen wɔ ha. Na ɔpanin no na yɛne ne bɛdi nkɔmmɔ no, Akobam the great legend. Akobam, mɛma wakɔ aba. Yɛ nana. Dɛn na ɛsii a wode w'asase ma mpanimfoɔ ma wɔde si police station na wɔnyɛ? Ɔpanyin, menka nkwakyere deɛ wɔwɔ no sɛ nane a wɔde hene yɛfiri yɛn nkɔla abere mu, yɛne nipa fo pɛ yɛfiri yɛwɔ sare, yɛkɔ dwoe, yɛbɔ yɛ akyerɛmɛ na yɛba Akobam so. Nti no mewɔ me deɛ mente Ghana, mekɔba mekɔba mekɔba, mewɔ akwantuo mu. Na deɛ wɔwɔ no sɛ mete m'asase no mu a madua nnua na ɛwɔ so. Mehwɛ na nane yɛ aba, ɛyɛ yɔnko, ɛyɛ me nua sɛ ɔpɛ sɛ ɔde ha yɛ position na mentu mfiri m'animu na mewɔ no a mɛyɛ stores no mfiri hɔ na menkɔ akyiri na ɔmfa ha nyɛ position. But manka manka ankyerɛ no sɛ mekɔdwene ho da anaa mekɔda apɛ nipa abɔ no. Wode ha bɛyɛ position, ɛfiri nkwadaaberɛ mu yi, yɛn nyinaa yɛanwene position ho da. Yɛkɔhyia Nkran Shumeka, ɛfiri hɔ yɛkɔ Nkran, yɛkɔ Nigeria na ndɛm gya mo kɔ m'anim. Nti sɛ wode ha bɛyɛ position deɛ a, nana kwan yɛ dɛn ɛda fam fa no bɔkɔɔ sɛ wobɛtumi ama kuro yi deɛ ɛsɛ kɔ yi abɛyɛ yie sɛ deɛ ne yɛte yɛ nkoraa no deɛ a, ma no yɛ dɛn ma position nkɔ so. Ɛfiri ha ne ha ba kwan yɛ dɛn ɛnwa obi te ha no no ho a na sɛ mebaa akyire nko a deɛ ne ha dwene. Nana, deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ biara yɛ dɛn yɛ me ne ha biara. Nti nana, mekora meda wase deɛ di nkan na mayɛ mistake sɛ obi ne bi ka mɛha store dan na mewɔ store dan baako anim hɔ, ɔmo bɛha ne yɛ 2 years bi ansia da, wɔn yɛ bi ansia da. Nti meka kyerɛ no manka wɔn deɛ no amma mu, mbɛtumi ate afiri wei mu. Nti no manka amma mu no wɔn sɛ wɔn ma biem akyire no wɔn ba sɛ ohun sɛ nana yɛ dɛn ɛyɛ mpontodwuma yɛ bɔ so. Nana si wɔ ɔbɛma baabi a matena ɛwɔ mo akyi hɔ. Ti megye di yɛ manya nipa fo kɛdɛ ɔboa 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 ɔbɛtu nsuo ama me, ɔbɛma me container nsuo yɛ me dea, ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛfa nneɛma gu mu ama me ne nyinaa. Ɔka mete hɔ dii mafa nkɔto maame ankɔto papa anim ankɔto bi anim. Ɔda sɛ me nana dea yɛfrɛ no Kwaku da bɔne deɛ ɛbɛdi na deɛ yɛfrɛ no koo ne bie Sunyani police opposite abɔnsan no ne dea. Nti ɔde nneɛma yi a wabobɔ so sɛ ɔbɛyɛ ama wei no nyinaa no, wahyɛ aseɛ. Neɛ ɛwɔ akyire ha yi, kwan bɛn so na ɛfa yɛyɛ no bɛsi? Meba watwa no paa, ɔkyɛ me sɛ ɔbɛsi dan ama me ma me me ne me yere ne me mma yɛ mmiɛnsa pɛ. Akora bɛnya dan, maame no bɛnya dan, na nso menya me deɛ. Na memti nante mayare ti adwuma no meka ho deɛ nso wɔhyɛ aseɛ no ani na ɔtwe ɛna ɔfrɛ me sɛ ɔduru Nkran abɔnten so, ɔkɔ aburokyiman mu tie o ha mo twɛ no yie paa. Nso mpanyinfoɔ frɛ no sɛ ɛnɛ yɛ nnɛ memene yi ne mpanyinfoɔ nyinaa ne aba ne bɛyɛ dɛn ɛba bɛbie ne station ama no. Nti memfiri hɔ ma yɛnkɔ ha dan ma me. Tie o, ɔbu bɛ sɛ yɛnkɔ ha dan yɛ dɛn ɛma me montwerɛ yie paa na mentu nkɔtena hɔ. Na madamfo ɛnam no so nipa nan no mu no, ɔma me word sɛ a akɔdi ɔwɔ dan ne dan na ɛwɔ ne benkum no, nti ɔnkɔtena hɔ yɛ ha dan de ɛma no, ɔnkɔtena hɔ na ɔma nana dabrɛ. Nti me wohu sɛ meteɛ yi a, me meteɛ nana no. Adwempa a wɔnyaeɛ, yɛnam Nigeria, yɛnam Nkran, wɔamfa ankɔ hɔ na wɔde ba ha no, mesrɛ nkwa na ɛma no. Na mewɔ nnwom bi a mɛtɔ ma no da live band bɛba. Ɛyɛ amakye dede. Ɛno amakye no sɛ dɛn ɔyɔnko pa nyame nyɛ dɛn nhyira wo. Ɔnto nkwa nna mu mfa nkɔ awieɛ nti mɛto. Yɛda ase. Yɛgu so wɔ Akobam resident na me nua baa yi uh, wada ma mɛmoa da wo ho adi akyerɛ me yɛfrɛ wo sɛ? Pastor yɛfrɛ me Malizi. Malizi, uh, ade fɛfɛ a akɔ so yi wowɔ asɛm bi a wobɛka anaa? Oh, mewɔ asɛm kakra. Papa no ɔbaeɛ no wayɛ adeɛ paa. Even otuu container koraa ɔde wokɔsi market. Wapɛ baabi ama woatena ɔnnye wo sika. Ɔbɛsan sɛbi business no a woyɛ no ɔmmu container no koraa nwie yie a ɔbɛtua wo ka. Wafa boys bebree wɔ nti wayɛ adeɛ. Wayɛ adeɛ paa adeɛ deɛ mehu ne so nipa bi saa so da wayɛ adeɛ. Wayɛ adeɛ wayɛ kuro no yie wofa buroni bi ma ebi a ɔka sɛ ɔnti no container ebi a ɔnte aseɛ. Seesei a nyame mfa saa ma n'agya tɔ baabi a ayi yɛka ne sɛn. Ayifoɔ ba a, ɔmo nfa baabia, lane no da mu. Wayɛ adeɛ, wayɛ adeɛ papa no wabɔ ne ho mmɔden paa ɛwɔ ha. Wayɛ adeɛ. Kakra a mɛtumi aka ara no no. Yɛda ase. Me nso yɛfrɛ me Akwasi Israel tu na me bra ne Akobam. Me ne naa na yɛn nyinaa yɛwɔ hanom. Na in fact de nana ayɛ ama no no Akobam nso so no ɔyii ne yam. In fact deɛ nana ka kyerɛɛ no no Akobam wante ntasu anto fam anka sɛ sei anaa sei because ade pa ɛba ofie a ɛni kwan sɛ wobɔtu gu. Na nana adeɛ a ɔba abɛyɛ no Akobam nso so pere nso. Na adeɛ nso a nana nso so ayɛ ama Akobam no masa ɛyɛ fɛ. Nyɛ nipa nyinaa na ebɛtumi aka. Nti no deɛ wayɛ no Ɛɛ yɛn nyinaa yɛka sɛ Nyame nhyira no. Ahaa, yɛ so deɛ yɛbɛka ano no. Me kunu nie, me kunu bɛbɛnye ne nyinaa nie. Nti me so mehwɛ sɛ deɛ ɔyɛeɛ no, me so wayɛ adeɛ. Waa deɛ ɔnkɔ so nyɛ ne adwuma pa saa ɛnkɔpem mmerɛ pa mu. Wobɛbɔ yɛn nkɔmmɔ, bɔ yɛn nkɔmmɔ ahoɔfɛ deɛ adɛn na wobɛka? Mebakyɛ Kuwait nie. Nomasia obiara nim me. Mmeranteɛ no nyinaa obiara nim me. Nana koraa nim me. Mepaakyɛw Nana otutu container no deɛ ɛma anika koraa ne sɛ wɔn nwiee container no da biara 100 cedis da biara 100 cedis kɔsi sɛ ɔbɛwie container no nti m'ani sɔ deɛ Nana ayɛ no paa yɛda no ase Nyame nhyira no ɔde ɔnkɔ so a na ɔnhyira Nana saa na Nana so nya ahoɔden na ɔmmoa yɛ saa yɛda no ase.